se chere ankwa ne kotoko okri
Tawanto canto capelli che ancora aveva canta che io io anzi uno. Amo si alza. Muone ko. Abrawa dawo mo. Abono ko mo. Ti amra ko mi na ma kasi ko subo ya jauna. Beda masiri. Oya ma. Akuapem 2023 Odwira Festival. Na yɛnena no kɔhwehwɛ yɛnsaka. Ɛnɛ yɛ Akuapem Afoforo. Ɛnɛ de yɛ Akuapem Afoforo. Ɛnɛ de yɛ Akuapem Afoforo. Yɛda mpanyin na sɛ wɔbue kwan na wɔbue ewim. Ma Odwira yɛfa yɛntama pɛfrai. Moshɛ bota yɛde ato yɛnim 2023 Odwira Eco Tourism for Sustainable Development. Ne kwan so ani yɛn bota ani sɛ moforo popɔ na moshɛ a ewim na sisa. Infama kra mo home no ɛsesa. Moshɛ sɛ na yɛgye ɔmamma. Moshɛ sɛ na yɛgye obiara Ghana have Akuapem na yɛ ɔdɔn kwa.
na yes our dono and the baako yɛ no na yɛ ne nanom de kyikyiri Akuapem na ma be de very nye bibia kyerɛ sɛ ɛyɛ foforo na yɛ ne nanom yɛ na mɛyɛ yɛbɛsɛ yɛgya ɔma panyin sɛ wodu aban mu a na wama wo mpanyin atwa wo ani ahwɛ Akuapem mmere bi mu meka sɛ Akuapem nyɛ akɛkyi ɛnɛ de ɛnɛ yɛ Akuapem foforo ɔma panyin twa w'ani hwɛ Akuapem mu eco tourism a yɛka ho asɛm yi gye di sɛ wohwɛ Ghana ha nyinaa ɛyɛ Akuapem mu na tourism betumi di nkan na etumi de akyekyere ɔman na yɛma wɔanya adwuma pa bi ayɛ sɛ meka ne saa meda obi biara ase ɔma panyin meda wo ase megye di sɛ Ghana ma nyinaa nso da wo ase na ɔko a wɔbɛko agyigye yɛn nananom a mowa ha megye di sɛ yɛnaa yɛka ntam ɛnyɛ Akuapem mu ha nananom a mofi biara dwan bae new drabin nananom a mofi kurobo mu bae nananom a mokeka ho yɛnaa yɛaka ntam sɛ yɛbɛsom yɛmman biribi biara a yɛfi na yɛbɛsom deɛ a yɛmbɔ a aban na wɔntumi kyerɛkyerɛ nneɛma a ɛte sɛ yɛyɛ ne yie na yɛntumi mfa nkyekyere ɔman na ebi nka Ghana man nyinaa ɛnɛ de mese ma witness Akuapem foforo the new Akuapem meda obi biara ase ɔma panyin meda wo ase wone wo panyin a wobae na woke gye yɛn na menim sɛ me nenanom ko a wɔbɛkoe no ɛnyɛ kwa me nenanom ko a wɔbɛkoe no ɛnyɛ kwa na ne ɛtwa so koraa no nkabo yɛgu so kyekyere nkabo na mesrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛka yɛn ho bom ahemfo ɔmamma adehye Ghana wɔyɛ a na ɛsrɛ sɛ ɛte sɛ yɛn ma nkabo mi adwuma meda mo ase Mr. President, like your song.
minister asabi ɔyɛ bu adwuma ɔno nso de asɛm hyɛ ne nsa a ɛbɛ ne yie bi sɛ afei yɛ bɛyɛ foforɔ bɛbɛyɛ yɛbɛba no biara ayɛ fɛfɛɛfɛ ɛwɔ kurabe ma ba ɛna nkabom ne baako yɛ a yɛ hwehwɛ ho yɛbɛbɔ kyɛ ne nsa ɔma nkwankyekye na wo brɛ so no yɛbɛhu sɛ kurabe so agya ɛhia sɛ ɛbɛyɛ ama kurabe ma ɛbɛ sɛ kuna wɔde kakra wɔ hɔ yɛfrɛ me Nana Asantoa ɛfi Edukurom amankra dodɔ mpeahene ne me Odwira na yɛbaeɛ no biribiara yɛ kama yɛda Nyame ase sɛ biribiara yɛ fɛfɛɛfɛ ama yɛma hene a ɛnɛ da yi Onyame ate wie ma yɛhu Akuapem foforɔ ɛde ama yɛman nti yɛda Nyame ase ɛne adɔfo bɛboa yɛn nyinaa yɛda ɔmo ase papaapa yɛbɔ biara frihyia pa yɛma yɛn hene so ne nkwa tenten Nyame ma ne nyini nkyɛmfa mma yɛn yɛda mo ase mo nso mediafoɔ yɛda mo nyinaa ase papaapa ɛne mo ahofɔma ne ɔdɔ a mode abɛboa ma biribiara yɛ fɛfɛɛfɛ Nyame hyira mo nyinaa mo adwuma ɛnyɛ yɛ mfa mma mo Efrem awo ama achi abia se wa ampa for the first abuasa gwantu ahema ne me Odwira no yenkunimdi nko a ene yengani age sanse ne atetefo hwehwe ne ya wongani ginae ene enya abam enya Akuapem foforo Akuropong foforo dia na ye dia seda na ma gya Nyankopɔn da Nyame ase ewo sade oyo kwasi akufu otoso bi sankwaso enim se Awurade beto ne nkwane mu atenase na wadi nkyene na simude na Akuapem abɛyɛ krabɛhwɛ nti yɛni agye pa yanka bom a mode wode aba Akuapem mu afi media fo nyinaa nso dema mo no yo ma ya ade papa mama dwumade na kwa chiri I'm sa afidan sɛmre nsuso sɛ yɛwuso mai yɛ da ho tinkwamu a sɛ Odwira no ɛbɛkyɛn afei de that's